Best record. Na waka ho asam. Nana Chiame. Tiamento na himba. Ito Nana Saforo Baah. Nananum ankura ye hia ha. Se na ye maame abena Alice Amo eye Nana Isaac ba abena okani. Ose eye achirechire wa achiri onyaye na nko wo ye nstem ha. Na ontimi nhwe enne ni anya oman hini a ye yi na dia na eye na bomafo ahihye nje no fe nti na dawroma okura ntama epo edu atema no wonye na hima mfansi na sokwa hene nsam na onche ma mrantie no na da ye be bo edwadata no wa hu se ono so wo man nti okura nsam ntama epo edu na hima anyi no mensi asokwa hene nsam no nche ma no mrantie no ye ma Alice Amo wa ya ade na mompre no wa ya de nana no mishira nya mishira no nana wadawroma ochina amamre bi eto aso ahifunu befi asante aba abeka ho wo ma buga nemo netene se wa wo fonton from the time ati no odi afade eye ntama opofa opo edu se fama esi asukwa hene nsam nesi atramade for ti oba o ma na ese edu ye di kan da yemi aba nas da nas ka enye na edi kan ni ampa onipa ya ade osai sa seven hamani nka sa abrochire kwa won sa nipa mienu ma mienu pe sa na ase woni mu amamre sa ya so na mi shira no ya ye ko ye nkonya so a sa asama ye kan se ye ma ne nuanom na wo wa kwantuo mu no sa nyankopon to wonsam sa on sha ma wa ahode ne ye de adwuma no wanya sika o sa enya sa wo mo anu wanya sika nyankopon shira obi biara Woraworaman ye danase ye di nyame danase ye nana no so ye de wo mo dan won mo ase enya won mo nko na wa ma no yo sa ena me ka bibi kire mo sa jabare a wo de mane anu mo afa obiara enka bibi nkire no wusuani o twon mu tan osura so wa ontakra nka ho sa obiara nka no wusuani eyo man no ye chechire sa o man no so ye Europem so edia na nka chen said da ye wura obedu kurum ha wani beje anya wo nko ampa ye besire bibiri nipa mienu entumi emwa ye mrantie no sa mo nuanu wo no mo mma wa buruchire mo nkra wo kuro no ye ya eye ma ye nyinara kuro mo dua edwuma ye nyinara kuro we se enkwan na eda etaro sabinom etaro kura na dika to nkwan no enya se ye ba na ye aye fefefe na de biara da nipa mienu miansa bi wono na wo mani wo kuro no rawrafo wa buruchire wo do sosen ya ye wo ha afi ya den ye ko so a ya pema ena ne yewura e ma ya kwanya se ye meye ne ye beye me che se enipa awowo kura efre ma mo na ya mani ye nananom ase wo hu ye eso social media no obiara age wa ufo no ye tetwa no bi adi san baire ye besre kuro mu ye da ye nyina na ye ntina
Yede adesradia ato wiasefo nyina anim. Ya hospital kase e wo ha yi eno na twama ntam hafo nyinara. Se ya presi ya be no regional hospital. A doctor for no say ye ni canteen. Ye ni mother's lodge. Ye pese gate no kura ye no extra modern gate. To do one who say hospital kase ni. Ya toto nsa so asenfo obiara no. Enso medan e ka no. Medan e ka no. Ye nwie ya mamre ni ya mamre wi a obiara ye nwie yo de ne ba ba kwa ya ma no letter. Minum second obeye na sede se opekro no ye. Enti obiara obeto ye nua ba no nkra no o ma na mo. Na Yobeka asoso ne se Nyankopon onhyira no. Omnyere wura sada. Na ono de edo obedu krom ha no. Bo mai osa wadi beje. Eda no ye di jama na otwe. Ene be guru ama no. Ye da na se. Nyame nhyira no. Opiabo.